say me de ninsam abetu dwa ochena bi unnim sa abofra ne besesa nti wosesa na okeka na asem say okay me can sense new kwansan ko yes because ochena bi de ya asem yambra maame no so de ya eso fine umusa papa no anye niye so be expose akwada no na se obe de abofra no nsem be babonten papa anye niye de ya de umusa agya no mu e control because oba no ehia abusiafo munuaba ekwesi kapa nenanso menimu edi ehye akwaba sonkon enkoma obibia sedane da munya ebre eji edwa etie ensemo yede ebesomo ewo tumaji ehfidie kasie yi esomo munim se ensem de kochi ekobre minde ahaya ena wobenya ne dosopo na sade echi a dane da yete asemfofo ne tente yensusu yenyai echeso yi de na chese ensem no yebesi eho enkonya ne yapeni nyina ne pomesi besanse ba bia de da no se wanfanto a efrito na ene dai enkomotwetwe a yedi eba beto apono so se awaresemu anase se obi aware anase oba ne bema motie na eba ewo mumu entokwa ne entawantawa esia ehunhia se oba utimi gina eye wo ba afa anase wo so ye adantem ekoma afa ne afa no enyina ne nyina eye Honorable Kennedy Japan akomprekun one eye ni baby mama Anel Japan wo mo emame wo mo nsensem na enuanti ena yesi ehu enkonya na mato ensa de Afra Pastor Richard Obriyeboa a oda eye asori anidin the Covenant Prayer Chapel Worldwide ano ye ne no eba betwetwen enkomo enti ebusiafo de bre ye twan ho abaye ba ye din komodidie no ebe the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin ti na Adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade cat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa abusiafo ene adofonom akaba ensa enkoma mu ebiemu enkomodidie na ena yede ebe hihye so no se mekan yesematinsa de afre eye Pastor Richard Obriyeboa wono ena timense nifa so enti yede enkomodidie no ebe hihye so sofo mema wakaba mpombo kodie ohwa yefu Raje apostle yenhwe eye ensimbi wakwakọ yesofo de bibia de yebetimi abusa o enyamnyame adum nti ono so o de bedum ama watimi ama yenkyiremu yenfa awaresem se oba ne bema empose mo nware ye na eba bem na wobia etini baby bema wo hwa akwada bia akwada ehie bia wo ye edemanu na watu akrafo akra ne entie anase bia bibia eniye bia akra ne eda ne de no wompe ena bia kokoka maame no efi anase bibisa na se entokwa eba wo ne wo ba no entem maame a wugina mu as se wo ye enano e wo se wugina wo ba afa anase wo se wugina wo kuna afa anase e wo se wugina adantem na wo bo eye afa ne nyina echi medase minu aba ya matiefo nyina ani ahwefo nyina akwaba so emofra eye akyede a uname ede ma awarefo na maame ene papa enyina wo se omohwe se abofra no abringing ebetini aye okay sene beye a okyena bi no abofra no enam ha yemfa yensabunkum enten se nipa wi bani ana nipa wi papa wi bani ana maame wi de ebe enti sa meya papa na oba eka me ho ne oba aba yentem na abofra na so de ntime papa maka abofra no nyede entie na afede me de abofra no ho nsem aba abetu etwa na me maame nso me kote ya me se matiko na me kokwa ayede apa atia papa no se ade nti na papa no
ade ne ho nsɛm abayɛ de betudwa fine menua ba metimi aka no wɔ kwan baabi so sɛ papa no a ne ba no ɛyɛ bɔne no a ɔde abɔfra no ho nsɛm betudwa no yɛ nkɔ ne saa Samu sure adenti ɛne sɛ ɔhu sɛ Kristo baayɛ no ɔse ebra a yɛda so yɛ nnebɔnyɛfoɔ no Kristo ɛba bewu yɛ de ɛmaayɛ whilst we were yet sinning present continuous whilst we are yet what sinning nti je say Yesu Kristo kwa tim be chill pɛ ana obi be tim be chill pɛ wa dwama so sabio enso so onsi wo de ya onsi wabo okay nti no de metimi aka no ha no sɛ papa no nka sɛ meto akara no foa adinti ontie masam enti o sɛ mede ne nsam ebeto dwa ɔkyena bi unnim sa abɔfra ne bɛsesa nti wɔsesa na ɔkeka na asɛm sɛ okay me kan sense ni kwan sɛ nkɔ yesa because ɔkyena bi de ya asɛm nti yambra maame no nso de ya ɛso fine musa papa no anye ne yie sɛ ɔbɛ expose akwada no na sɛ ɔbɛ de abɔfra no nsɛm bɛba bɔnten papa anye ne yie de ya ɛde musa agya no mu ɛwɔ control because ɔbaa no ehia ɔbarima no ne sperm ana ne semen ansa na ɔmatimi ayɛ de awo ntitoro bi a ya na akwada no papa no ɛwɔ match say ɛwɔ akwada no so bebree as compared to ɔde ya ɛna no nanso so ɛna no so ɛna kora abɔfra no so me nkono ɛwɔ ne de ya ɛwɔ na ne yafu ne de ya emu no ɛni ntino do papa na anye ne yɛ de nanso so eni kwan sɛ enka maame no nso so ekɔ lambasti papa no because papa no anye ne yɛ so obi kum fum a oso mfum ne de enti media misusu sɛ aha no ɛwɔ sɛ nka papa no ɛyɛ saa no nka maame no nso abɛka me ahunu sɛ de papa no yɛ no anye ne yɛ ne sɛ mutimi akɔrɔto ɔmo de a na wɔ sɛ nka maame no etimi ɛyɛ in between ɔmo de ya emi na eni kwan sɛ nka wɔ sɛ wɔtaa baako akyi dabi okay enti na yɛ hwɛ ɛyɛ Honorable Kennedy Japan ɔyɛ ɔno ne yere ɛyɛ Araba Dawson yi ensɛm yɛ nti ɛna kyɛ sɛ meka ne saa wo hwɛ ɛyɛ ne baby mama yi ɛne de ɛbobɔ ɛba na ensɛm no ɛba yɛ obehu social media afa nkosua ne yi na kyɛ sɛ ɛyɛ maame no unhu ne sɛ bia na like ɔwɔ papa no mu ɛyɛ obi ɛwɔ ne mu anu ti na ma ne di sa adwuma no okay mentimi nyina fidie so nka sɛ bia na ɔwɔ ne mu de ya ɛya okay nti na bia ɔyɛ saa but ade ne sɛ ɔn sɛ papa no wanye ne yie for the first place ebia honorable ebia ade na ɔyɛ wie no ebia later on obetimi akɔsete back no akasa me kwade a me yɛ no anye de ma anye ne yie ɛni nti no obenu no ho kwan bi de akwa bi so but ebia wo maame no that time ontimi nya de me ka nye de ɛnkyerɛ wo nti etwasa nka maame no otimi enya botere na so obefrɛ honorable kura mpa onfrɛ no akom na de na se ne nti watimi ahwɛ ɔdɔ a na nkada emi oni dia ya ntam na watimi akɔ expose ya ba ne dia ya ɛsantimi de akɔ me fi nse wanye de wanye nie nka maame no betimi afa saa kwa no so kora no approach papa no ɛwa bra sabio nimdie mu nyansam ɔdwo ne ahobrase mu nka papa no betimi agya ye de agya atom ebi nso so ase ne wo ka busa me no minni maame no tim ponti ɔfa nkosua ne nyamane na ɔde ɛyɛ saa de etia de ya ɔno abobate asɛm ɛwɔ asekyerɛ obi nye ni bibi de ya ɛkwa kubi sɛ bia I see I am not 100% all that sure say bia ɛyɛ wuntia but bia na maame no ɔhwɛ ɛbra ɔne ɔno abo ayɛ de abrabɔ ne boyɛ ahɔ ne kɔ sisi na betima beto mu ntamu na woyɛ saa no ebi kɔ akwan ɔregya yɛ fa so yɛ de ɛba ayɛ ne bia ɔyɛ obi nso betimi ayɛ de awɔ na betimi afa papa ne kɔ de ya timika bi ama sɛ go wrong wa ɛne ɔno nso mfanya de mehwe so sɛ ne bɛyɛ asɛm no betimi ayɛ de asɛ kora yo na ena wo abusua na se bia papa afom de wo ye wanye yi ntwa yi na se wo ba aba be counter no na se wanya na bia timoka bi se bio na bia wo ba be counter na because of say eya wo ba enti utimi bo aboso to the extent say eya papa ne ma e wo ba bia utimi kese wo mo ma ne yi it is wrong
Bible said enuabɔ a eni nyinaso amen. Oh, okay. What must say? Okay. Maame no, for the first place say one oba ani ukunu na anya asem. You don't have to extend it. Oya sa na odi bibi foforo na enye dey na eba. For all you know, ebi kwa na honorable man omuti ba bi no, ebi kwa mpo na maame araba yi. Ebia na omo wo ho adwende ya adwempa. Oh, okay. Ti say wono papa na anya na do mbefra e ha dwene. Oh, okay. Oh, ti say awawe mu papa ane maame anya asem. Wo ya kwada atwon ho. Unim kwa papa no maame fa sushi a mo ye dey. Omo ware. Wo beto mu keke. Oh, okay. Nti wo beto so papa no maame ko a. Wo pekura pi. Nti wo beto so wo kunu krampo na betwem akọ. Separate. Wo betimi separate. Osi anu beto so omo okun a nti bia omo okun ba wonim se di obetimi akun maame na obetimi akun papa na. So osi anu wo beto so omo okun omo ntwem nti se wo twem ko na owuo ne ba no woni ho no ma e be de wa separate. On se enye ntoko bia na di owuo ba. Toko bo no aya kasa kasa keke. Ati ase. Nti eba asa kasa ne de uti se kube uti se ma kube ati ase. Oh, afun se yo jai. You see those things no de e ya de a e wo de ya awawi mu. Tu ye oba na hu aye dey twa so. Nti ati se enkwada anase emma aba awawi di mu na sa ne manyama na eye dey e koso no. Oye oba obehu aye se ukwan no ye dey etu. Eni nti no e bia na nkwala am se ne kan no o ba ma mi de ya e ho adwene. Eni nti na nu nkwan se oya na ububodua na ebi kaka nkwada afoforo na aye dey e wo ho. Oya sa na wo create amity ode otan ebeto nkwa ne de ya entamfo ni bi kwa ne nkwa no so ye fine even no different mother and one father enso so e bia na odo bi betima aye de abomode ya enta on South Africa ya na ye se ajama omontan nka na mum enama na ye de na eka but esono ekwan a mo wo fa so a atete nkora na na betimi amasa ayonkofa no beba anasa otan ne be ye de beba enti anti araba me de misusu se eni kwan se wo extend sa kesese no emuabo basa no record ya nkora no so yo eni kwan se wo yesa na se yen hwade o maami ni sunu ne ban a wo da na die ene aboso wo bo emra ye wonabo Kennedy Becker se akwada yi wo twen ayi bi ne ehun kro ne ba ye be ye gidigidi kekan de opeso wo kekan nyina hu se e wono na ahye akwada na ba hyeboni ama eye sesi wonabo etimitia na entimitia ya ba me dase bofra no enyini mu eye maame ne papa no pe nanim kwan a amo fa so a amo tete abofra no pacho de make what must very good na always bia no ya na Africans before papa is always busy okwa adwuma ofo ha oyese opeduane abesi table so nti ya na enkwada no dodo na wo ho a ya na papa no enhyeda ani nhyeda anyede enkwa won cause awfo man no na especially omo yede omo fi okay ohun hwa dinta me ka sa ne se papa bi ampu sometimes wo ba akwade ko school a ska akwara no de ko no onimisa mama na de ma no okay akwara bi animisa ne maame na diska ye de e ma no akwara bi animisa o maame na to atade ye de e ma no if you say o ko market a one mama na eko hardly for you to see say daddy edi mama achi e bi a on occasion e bi a weekend bi ye kokrom ye komo ye kwa ha bi na e be hu say e bi a papa ye de e kan kini ni mu say o maame na ye de e na hwe no eni ntino aya na amba matete mu nkwada tete mu a esansa adwuma sem no tete no nyina no ne fa bebre gira papa ne de ya eso ni ntino aya na about metimi aka say 80 to 90% a aya ni gina wo fo ne de ya eso eni nti ntete ya a wo de batete abofra no eno na ebetimi ama abofra no ebedum pempem so de so we de so there is a time in computer you see garbage out wo de be shim na be nti entete ya e bia maame no e di mamofra ani nti na e bia suban bi sa e di maame ka we bi abofra bi nso wa o ha dwen pa okay esi afunu boni eni se ma ye de masa
akɔda bi hono mo a ɛde sɛ nsolema me wa sɔle ba bi na so den mi mo ni di ba to fa nkyɛ me ono o hwɛ me ono sɛ ne ho asɛm na me kan ono a woni anopa yi kura before me ba be preach me twa ntokwa so ɛno a me ne koe o me de aso den ansole ma ni bi hono mo a o ma so yɛ den fa ba bo ni na ɛsa wo mo sabi mbejo mo na minka ne ready senka meka ba wono aka de maka so oh eni ntim kwara ne bi hono ma emfa woni afutu ade ba ye de ode ba mo de wakasa ha no okoro no ono ankasa nko ye nkopem ya ni aba on sign na chi ntim kwara ne bi hono mo nso a bi hono ma obetimi aya ne dai no be ya no be de eno be ne nso so the mothers should keep their eyes on enkwada enu mo ye de enu mo fi okay na wo kasa no ma meti ase se bi wo hon ma eja no ntete no mani nhye da enko ho ye say ye free Kennedy side no although say ye wo ono ane circle ayimu ba still na na yenye ni din na ye di ye say ye hwe eja wonimu se adwuma wo ye wonya time na asori na ba bia wo kwa no adwonso agu baby akwa no adwunso agu na wodwunso agu na wo unim se ye de enkwada ba frim na wunya time enhwe omo na ene adenti na wo soso wo ye se eyi no unim se wunya time enfa nhwe enkwada ba kumpo no eye den na de one na tie krampo no wunya time fa nhwe ne ma na wo kwakọ hu won che na numum na obenya time wo ko dwunso won che ai mami on se pipe ewowi eye ma pipe be tum cha ye bie sa pipe be bie o ye bie nsuo na eba o ka kwa ko sise me can say we must not allow our erection to determine our direction. Oh, okay. Obey bia. Okay. Do not allow your erection to determine your direction. What do you know? Ukakunu. Sabio. Sani ye kasa pipe dwunso ye. Enya tokuro bia mu nso na wo sa dwunso ye dey. Dwunso. Oh, okay. Oh. And in tisa you cut your coat according to your size. And in tino so wo fi nsa wadwuma no a wo ye no. E ma wo bra. E wunya se e kina afa we. Ade kina wo wura ha, ade kina wo fa ha, e kina wura ha. Enye suban pa. Unsa bi before sane manama ye nso so. Bema de nka wonya oyire baako a se ne Bible na aka no. O se bema enya oyire baako de ya ekunu. Oh, and in Tino Media comes to say, a wa, ye wo ha, pay near that to her, near moi, because I am not, ye not the oversight responsibility in a day, Emma Mofrano, darching to my day, and my effect. Okay, none, and on a comma de ma both escaphonia here for an answer, a call the ma 1 more any beer. Nearby, if we are see one. Say, who be cry noa? A carry. So who be a Uba kwada du aha obi ane mame obi ane papa obi ane papa say uba bre obi o but uba ya dai uba bre na sha sika na odi kohwe nti se utena oba ba ko ne wumienu miensa nka ebia nka betimi amma wo the best of education or quality education nka betimi da ede am okay e dey favoritism bebem ampo oni pa ntimi nso ni pani all that nti eda ya ma me be feel say oh hwe ni ba we dodo na we dia wo hwe no dodo we hwe we dodo na wo hwe no dodo even one you see who sika mpo na wo dey wo claim say obetuma ye bibia one way ya boy offended one way or the other oh obi dia ya obi o ntimi dia nka siko unisiko oh let's stick to the Bible. Let us stick to the Bible. Obi ba ka kire me say na say Bible embra aware dodo but enye. Okay. Enye. Nti oba ba ko na on ne tene a me dey me person nka ube concentrate wo ba ko no so irrespective of usika we dey wo nyina me no usika chi. Yo, so for your day and commodity no AC no oba warefo anase obi a woni be ma etie wonya wo ho ade na woni no awo esu ni eban be na wo se wodan na di ewo eye mu kita mudie mu oba a be ma enware na oni no awo with the expectation say
ebia ka che obede obeware mesrew for the first place nka eni kwan se basa na aye de na aba nsa fine ye bom pa ya onankopon ode ye bone be ye de ebe cheye afi ode ye bone ye de echeye wia bia na bibi nti na obema no ehwehwe nti na ono tena dan ba kumua ni sempie ya wokoye de ekoba mu ti se o pesa oberima no wo oba no oberima no toaso eba na obeba ya wo yiri ana ukunu a mesraw dai suban pade ya edi bobra pa edi sane ebeye if you are able to satisfy the man with bibi bia wo de ohwehwe bia no a bidini se obeye de obeye ho ade wa fa se de ya eyire a man no so hwe so bia na take advantage of a man. Okay. Menene tana ma study ni suban ahwe obeye no awo ba ko mienu miensa opene jan no because ona hu se suban bi ne pe ne nko ye pe ofiri hu. Okay. Wa hye oba no nyinsen pole miensa ne nya otimi awoa ye de awoa ma ebia ni shape no kra no okofa no bi kra mpo no a na oye obi a or flat tummy nanso wo nyinsenti abenya pot belly ateli na afi o sa to aso ma wiye ya wa sa pinna so bi edi jan ya nti wo jan no na fu na ama na yesa yi no why na enye de enkofa nti manante a ehia maaya yanso ye no omotena se ye no omotena ni study ni suba sa wo study ni suba ya enene na. Okay. Enkono ho na wanko se ni nyinsan anto aba ko mienu so no kire bi okoya mfumso bi a ogya ne mfumso so se ona aka asan ka be ware no nanso mfumso yi wa de ogya ebasa emwa ebusiafo ha na edi nkomodi die ni besi na ansa no apostle patcho fa telephone number etu edwamaye o se opese yedi nkomo obetimi afa number we na wafre menya twetwe nkomo so 0246 42 63 75 0246 42 63 75. Abusiafo ye Pastor Richard Obriyabo na ode ne telephone number atu edwane tin komodidie bia na bibia wo pese woti ase ewo ye nyame asemu no betimi afre no na wone no atwetwe enkomo ewo eho ene dei emerima ene emma wo bibia nya na futuo afa ensemwe eho to bia afa mbɔ ne kotodwem na wonfa embɔ ne bre ye den a wonware ya abeware wo aware mu nsusu a ye den ana wo nsusu wo de aye den bibi adisua de ye nyai nti eno do betimi e de aye wo ye baby mama nsusu a wo nsusu ye opportunity e de emma jumede no aha ene brebe ma ye kwan ama ye de esie wo adwenche bia fabra na ye bekenkan e de ama subscribe to your channel no e too much gh me adoma na one channel say they upload the video bia watimi enya notification na wa share de ama busiafo ne na fofo e all the social media platform follow ye e your Instagram page @tumaGH_ na emrepem no munu aba ekwesi kapa mekenkan e de ama aha ena ye de jumede ni besi dasene ye besane hia makram job prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much gh on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wiase ya asondin ti na adam wo hu nyame ye no nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ni ade kat won na bomoden na be hwe too much gh be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira